Ekope bibi abedi eni mebeye day ena enam taxi driver akwakohia ne nkwanhie wo na eyede na asemi efa so ebae we de anu ohye anu den nse na natile mu hu me kasa ne se anu mu se bibi esinje se yarehosem ai se mamboto kakra enti moti wo me kasa ne mu se yarehosem enti na ama na natile mu amunim dada maboto no voice no kra asesa mfa encheme enewo attention TV so eye muhamu ni mo PSA me baji makonya kase ne se dia na me boro ensema aba ewo man ga na mu ade bia me de beso me man attention TV so ena me ba be buru magu ho na ene de me kope bibia bedi ene me beye den ena enam obrefo asem eye ya wa ankoso na do nsa sebi ehye udame fremu a ene obebua ada okoso so a na wakwakohia unkwanhia asem anaso nkwanhia bibi ewo ekwanso emu ohnem na so ye be ne den eye Mankessim se central region ho de na nsensem a esi wa ha ne de ne obeti ayekun ya to abonten ne obeti aniwe ene de ekoba no ye taxi driver a o ma hwehwe na omuhu na kire kwan ene de na ato taxi driver na okope bibi ene na busiafo ababedi wakwakohia ne nkwanhia asem ewo ekwanso mumie nkona mumie enkotie embra bia wono wayira ye beye na watwemienu enie ewo Mankessim ewo central region no abusua ekohu ayi abrantie ya nanka ye ni jesempa na wedie akwakwaya rehosem esanse ye ni funu ena wonom ekoto so eti we akwakwaya rehosem papa na no ena babeto dwase taxi driver bia onfie beye aduasa ensia be 36 years ne din ene kwasi badu yata fra ni chiko wayira ana ne namfo kura se chiko die oye dan na yira chiko ayira sasai chiko ye dan wo yira na chese edu baby na chese ampaniampa abrantia no wayira mpa na yekohunu no a na chese enifunu ena eye abusua enso ekoto ye na ye ni kan na yentie abrantia wa free mu no ne wofa no what me ya bir papa peye me ya fu me sesem tipo mutun na meba kojo no so dan ho aso dan we hiala osofu na nema mes we ya aso na wan se boy biala ewom oye he wanwa nti so antin kwa ba so Eti na chosa adihye bi ya wo nso ewo eye Mankessim empatamu ena yati wo mo enka no eti yenko eye yenua Douglas oyibo amponsa enchena ne yakabia onfa ensom ye amponsa ma hen arawoni ehonsam no ene ne akosie yo nyanya ba menda se initiative ne ahwafo nyina no kre be 2 weeks de ko 3 weeks na yama amagana afana be bia tse taxi driver bia ya fa na kwesi bedu na ya hwehwe na ye hu dia dodo na de fa na chiko na amohwehwe no na mu na emre no yes ombe hu da bia wona mko hoso amankanko hu no obi su ya to se omuhu se wa fase nti omko no so omanko hu nti 2 weeks for pepe ne Friday ye twemu ana omote se wehu eda ewo Mankessim wo kojedu kurabi kakrabi shahwa no so branch road ye friend ansade asodan bi ewo ho nchen ewo pe wefu ano ana na oda ho a wato nyanum owansem na omom koya police for asutre ewo Mankessim division na omuso mutu ana mo ekokoshe no mfa taxi driver mpenifo ni bi omo ho no wo faya se omla mehwe se omudishe na omuso hwehwe no ye driver ni no ono a ampa omukokoshe na omukokodi adanse pefe se audition na omuhwehwe no ampa na omukogbo police for se de na omuhwehwe no de ano no na nipa no ka no na omuhwehwe sesi a omuhu babia ka no ewo na nipa body no so de babia na oda no hwehwe de wia na ne tebia ne ye bia ayo ne dia enya de ombetuna afa no edna ko mochira na samudna kwakohye na hwehwe de wia ne body no ache ada hwache nti wa procra ne sa nti na ose omogbo police for na omfa adaka tobi na omgbo ni nyina no omodugum na omkope no krabra omfa no edene ba Mankessim eye krofu oho na abusuafo ne ne yire ne ne ma nyina ewo a sabre omotumi epra no krabra
driver ni amohwehwe no na omohunu no oho ana mkoko hunu se wewu amanfo bi acheche ne nsa gu n'echi na afi so ya acheche ne nan a ya butu no a ne ti kwankra na yekokoto ya ne body no so aye bibi ho a ya wya no hwe anyeye na o se yedru adaka mu a da no meme nei na o pre no kra bi a sabri amaka che ne ti kra amponsa yabeda se ene wa ma ne bo se moku obi pa nipa bonefo e de na kwakwatu prayer camp nyankopon obekasa pe eti yenua Douglas oyibo amponsa mesama makwaba edeba attention TV so emu amu piesie na natili enia maji mekunya kese wa attention TV so ne miburu ensem no mu egu ho se ede amam te se deto esi afuom je saye ku ha na me de esomo attention TV so sa awreho sem enti da bi o me bisa se prayer center ho no enti omo ehu se yeku obi ewo ho emrasen ya se emesantini omo bompa nyina enti omo ehu ana until sen krofo ba yom behwanse no mu hu enti se ene bibi ya wo de abeye wo wan hwe nsu ye na wo de ne be prayer center now ni okoye fasting no ubu faso kura de ha ye because sebi efu abeda ho ya ehu so ne da ho ya ehu eso ne da nje se ni omo bomba na kraba aya ewo ho areho sem be man na me mo dem refa due ni amani hunu due me ma attention TV etifo nyina afishia pa nyame onhwe so na oma obi biara ho emasem da hu de ya betutu wana mo esi hu adamfo a obefa obia hia oboafo ewo abrabom epokura nsuo etogum emano eyeye oboafo eba wa abrabom a ebemon ediye ebema ho so ahehew nti de bia okwa ho abompa ese brade nyi oboafo ema ewo abrabo bi wo ha enye subscribe no de be mo bi wo ha eye futu se ne obekọ afa wa brabo na abrabo no anyewo enyo medi onyame ejaw ese medo de ensu erade ene do kese enfa ho ntu nipa so bebre boafo eni erade nenso anse ne erade beboa no de befa nipa so nti wo no obi asan wo abrabo ma hu ni de bia oni nipa no ebe san afa na da bi uni ho mpa wakansempa afa wachi se anka me ba we ewo ha kwa yesa de we ama me baby abe fine no hu bia even a company na wo ye djuma baby bia we fine no hu bia hu de we one wo boss no ebe enante afa na wudin you leave a good legacy over there makramo na so ansa na mesoro fidie we so mede aseda PSC ni entria ebe ko ede ama eye prophet Eric Akwasi entry papa nyame onye okesi na wonyi mfre adomo enko adomo makramo dasene yesa me show attention TV so